Emema nye careful say ade ehwe ahemfo fom. Egu asofo animu ase. Egu apolisifoɔ animu ase. Egu sojafoɔ animu ase. Egu MP foɔ animu ase. Egu president animu ase. Egu any ade na ebo man ase no. Ehun nsɛm dɔɔso nti na onyame nyansani. Wode kɔ share saa program. Chese wa hwe fia ofefe. Girl say pressure would see no so sabro won menses mu o. Se bramienko site na bramienko site. Bra no so roko jemu ma. That time wow de aba. Enti ye be sramo. Ye ne aye wo yire no mu yi. Sramo o. Ayi so panyin o wo nwura mu bia na wo fi. The target na ya se on e bia na ta wo yira ya se. Se gari de na nwini so ma yiri nyini de so. Se ne gari de no so afu a ma yiri de so mfu. Wow, de wo be hu no ba bia. E be ma ya attractive to you no. Ma wo yiri nyane de sa ma wo. No ani nka ho. Mama, mi busa mo asemi. Enti nka asemi bubu abrantie yi a. Se nka mbo yiri na je. Hospital sika no. Ade akwala no e ka ya bo nyina wontua ba ma na ntua o wontua wonhwe no wonhwe akwala no won se ba se die oh dabi e ba se die so mo na be pese bu huru se ba bio na bu bom mema no a ya mo nka se yenko tuaka ye betua obi ansoma no no do obi so da bi o ye mienu ye di no anya obi ade ya wo da obi aka atira wo enti ne da ye no ede asusu aso na ba enti mi boka se na be yanka ade no dane ba me so dia enka metua hospital ye die ne no ye ne etua ye die kan sika na hye